Deuteronomy ti adununsia. Na sa wonya duru asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo se di so no so na wo fatena so a fa asase no so aduade a wobenya no wasase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so no nyinaa so aduane kan no bi gu kyerɛnkyɛmu na fa kɔ faako a Awurade Onyankopɔn bɛkyerɛ sɛ ne din tena no na kɔ ɔsɔfo a ɔwɔ so saa brɛ no nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ mepae mu nna mekyerɛ Awurade Onyankopɔn sɛ medru asase a Awurade kaa yɛn agyanom tam sɛ ɔde bɛma yɛn no so. Na ɔsɔfo no nye kyerɛnkyɛ no mfiri wo nsɛm fansi Awurade Onyankopɔn afɔrebukyia no anim. Na gye so ka no Awurade Onyankopɔn anim sɛ na magya yɛ Aramni a anka okyinkini na ɔde nipa kakra bi na esane kɔɔ Misrim kɔyɛɛ hɔhɔhoɔ na ɔyɛ ɔman kɛse a wɔyɛ den na wɔdɔree yɛ wɔ hɔ. Na Misrifoɔ yɛ yɛn bɔne na wɔhyɛɛ yɛn so na wɔde ɔsom denden too yɛn so. Na Yesu frɛ Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn na Awurade tie yɛn ne na ohu yɛn mmɔbra a yɛyɛ ne yɛn haw ne yɛn ahodwan na Awurade de nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu ne ahodwirideɛ akɛseɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ yi yɛn firi Misrim bae. Na ɔde yɛn aba ha yi de asase yi ama yɛn asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ na afei hwɛ mede asase a Awurade de ama me no so aduane kan maba. Na fasi Awurade Onyankopɔn anim na sɔre Awurade Onyankopɔn anim na gye w'ani adepa Awurade Onyankopɔn de ama wo ne wo fie no nyinaa ho wo ne Lewini ne wɔhɔho a ɔwɔ wo mu no. Sɛ wowie wo nnɔbae mu ntotosoɔ dudu nyinaa yiyi afe ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne ntotosoɔ dudu ma afe no mu na wode ama Lewini ne wɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafoɔ ama wɔde no wo kuro apono mu amee a ɛneɛ ka no wɔ Awurade Onyankopɔn anim sɛ mayi akronkronneɛ afiri me fie na mede mama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafoɔ nso sɛdeɛ wo mmara a wahyɛ me no nyinaa teɛ. Mamfom wo mmara nsɛm no na merɛ ɛmfi. Menni bi mawerɛhoɔ mu na menni bi bra me ho nteɛ na memfaa bi memmaa owufuo biara. Matie Awurade me Nyankopɔn ne na mayɔ sɛdeɛ wahyɛ me no nyinaa. Firi wo tenabea kronkron ɔsoro brɛ w'ani ase hwɛ na hyira wo man Israel ne asase a wode ama yɛn. Sɛdeɛ wokaa yɛn agyanom tam no asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Ɛnɛ da yi Awurade Onyankopɔn rehyɛ wo sɛ yɛ ahyɛdeɛ ne atemmugye yi na fa w'akoma ne wo kra nyinaa di so na yɔ. Ɛnɛ waka no Awurade ho sɛ ɔbɛyɛ wo Nyankopɔn na woanante n'akwan so na woadi n'ahyɛdeɛ ne ne mmaransɛm ne n'atemmudeɛ so na woatie ne nne. Na Awurade nso aka no wo ho nnɛ sɛ wobɛyɛ ɔno ara ne man sɛdeɛ wahyɛ wo bɔ no na wadi ne mmaransɛm nyinaa so na wama wo so akyɛne amanaman a ɔyɛ ɔwɔ no nyinaa de woayɛ ayɛyie ne din ne animuonyam na woayɛ ɔman kronkron ama Awurade Onyankopɔn sɛdeɛ ɔkaeɛ no.